Anim se metena sese ya no chewa ba na ese niam papa na mede somwo enye adura na ye bia ya wo hododo wa bekọ na ho ato wo sansa Adom TV de ye dwene mo ho na ebraso se ye di nkomo sei no amatena se no na aka se many givers Herbal Center benefo and ebe twetwe nkomo ne nana owo ahene e champion atena se ye nko na ye ni enkomo owo ahene maache Oni aba meje so. Ghana month no se gusu a ye di. Minim se wankasa de bia we Ghana no a. Eno emu na wo. Sanse ye gia bibiduro di. Ti Ghana month no a ne nyina ka ho bi. E na ye di. Ene give us trantran de ane hia mi o. Eno ye de hia. Give us pea capsules and I give us cool capsules. Eno de fa bom no. We no enter for. Okay. And time bia na we say ofani mi enu nyina bom. Na ye adwuma se de we say ye. Okay. O say say okofa ba ko a wanhwe ya enye adwuma se de ye ne ma. Let's open results ah. Sure. I was for two the boom. Okay. I see medenchia efri eye give us aso ye na mede ebre obabia wo bia Ghana month na em say na so ochina na etwem. Nti no abibinduro nso de se wo fa na ofa ne yi a ebeboa wo na nkrofo nso o mu ye nnuro no ya ne duru ba bia obi a ye de ope na ene ade a give us nnuro de scientifically ye de afam fidie mu a eye adwuma ya ebeboa obi bia nti wo a wo hweme na utie me ba bia wo bia no mede nche mu odin if give us aso ye Dr. Solomon Kwabi na dokotafo enchen na mede ebre wo na mbusa wo se ena no pai wo ho etesen se wo ho dodo wo a untimi nya adwuma se de se na wonya sika mfa ngu botom na adura mekita e wa hanom na mede ebre wo no give us Herbal mixture aduro no enie okọ drugstore bi e wo Ghana ha obenya bi ato pharmacy shops bi aba bi ton ha ma no bia no okọ a obenya give us Herbal mixture bi ato e wo ho na ma menka nkyere wo se etiridie e yade bi a ekum ni papa e wa bibiri mu hanom enso kamea koye se empanimfo no mfa wani ensi so wo mo ahwa apomudene no wo mo de wo mani asi so krampo eduru ba bia na yade foforo bi ba na yatwa ye ni akwa nti no na etiridie no eguso a ekum nkrofo na etiridie no ewo batabe ahodo bebre fever no enye malaria no nko a ewo atwewache bebre ya eno eso mu na se wampeduru papa anom a ebetimi aku na da bia na de a na yani edi akire no ene malaria no enko a na so se aduro we se wonom a ebetu tidie no type bia ya ewo nipadua no afiri mu e de amawo eno nti e na give us for akwakofa e de aba na wose menka nkire wo se wo honom na se e bia enano adantontom e ka wo a anopheles mosquitoes e ye fin na de ba na wo mo ekofa saa yade no e de ba e ba betina nipadua no ma wanhwe yi a e betwa konse do de bia meka se Ghana bibrem hase no Ghana kan kuro a tontom anase malaria yade no woso I said, "Be able to say draw with you." This is the best. Yes, this is the best. Now, what kind of crowd? World Health Organization, Eddie Ababa to just say, we are some fanning 2020 and 2021. Malaria yade no. We are seeing na emphasis in 1 million African kwana near about to say 60-something-thousand. Wow. 600 and something thousand. What you say? Into now they call her munchichi mumu ani abrofa. Enipe wu ya no nso over 96%. Ya omu nyina ye before malaria kro ya na de ba ye o. Enti wo ba bi na se bia wo hododo, utiri paawo, awodew, wanumu ato, wo ho aye hyehye a etiridie emwa na ba onipadua no emu. Na wo mo eba saa no a wo ba attack red blood cells no na wo attack nso a afedie wo ho badwodwo. Wontimi nya dwuma sade se ne fata woto ase betwetwon wonamo a na wabre enti saa niam a mebubo so nyina se bi etew so a ene ohia give us Herbal mixture wokọ a okoto a sade be kire se nom no saa pepepe na ahodenni a ewo saa aduro emuo no akutu kankan ewom saa akutu kankan no eno ennane moja enti se nane moja no a ewo nipadua no emu no a na afedie ekwan aba abedem ama aduro no aye adwuma afen so ye wonim tree nso e wo se aduro ba ko ya emu na nim tree no nso boost immune system no enti boost immune system no na eye adwuma na eboa nkwamo no a ewo nipadua no red blood cells no a plasmodium parasite no aba attack no na anya wanya ahoden foforo e de aye adwuma se de se ne fata nei kremu ete no wo mo akwa adwuma da bia akra mpo esu na wo nkwa adwuma sa yade achew na wotifia obede timi ahwe busua eti give us enroibi give us Herbal mixture ye de bia eno anse de menua ba kan ye no esi empati eno ane enom ebeboa amwanya ahoden foforo e de akoatia yade bia etiride no fa bia ebeba no give us edrui ebeboa Herbal mixture
eno a na me kam for de ama wo ba bia ye ton ennuro bia no okwa obenya bi ato wo ho enti obetimi afre yen 0543 222470 tie number ni biem 0543 222470 ena afi 0506 851135 0506 851135 ubenya adre bi ato se bia wato awie ena ohia se ye kire okwan ya obefa so anom no a give us a herbal mixture no ye be kire wo na onso watimi anya bi na aboa wo na eno ache mi nua ba me wo entafo e wa ha we no ofa na je se obia ani age we no eye give us cool capsules sa wotena se chepa e wo abrabom se ye nsentrofo yi afi wo mu etwika ahodo wo mu a ekodwa so ekoton niema no we emanom emema nso enom na wo nom a na wo de eye give us P capsules no nso e ka ho give us P capsules no de eboa mema pa wo be gina so ma eti ma menka co capsules no ho asem kakra nkyerɛw na me wi a me de P capsules no nso atoa so na wo hunu se wonya aduro we mienu ka bom na se wo nom a yade se obeye bema mu na tie co capsules we no yade bi ewo honom a nyankopon ebo nipa no enuane ahodo ye ma yesi enie ewo bibire mu hanom no ni nyina no ekọ nipadua no mu a ewo se udi wie a ekoye adwuma na de enye no besene kọ enso wo de ne de be se na awotwe wadidi wafu ayedokoso se bese enya de se utimi eja wanan uhia se adure bi no kwasam ne se wonom a ebema oyem ahwie kakra na efin no a atintim wo wuntini no emuo atintim ewo oyafunu no emuo intestines no mu nyina no ahohoro ni nyina aba besen akọ na we no ahohoro efiri mu saa no a na afi wo de P capsules no so edi wo ho akagina mu P capsules no ebeboa na aye entini no mu adwuma eyie ama se okokohia maachi bi na ema ne ememe ekohia na kwabrane afi na anadwobre mu wokotetententan a se nipa koro no obete ahwe obedi nkuguo enti se nipa no ohia se onom give us co capsules na owie a o de give us P capsules no so ato aso ba bi eton no bia obenya bi ato na sisiyade eyade a etete nipa pa ewo ye man mu hanom obehwa akoda ketwa krampo a menua ba na ogina ho kakra bi a na ne nankokom epopo saa ontimi sisie no so ene kura ye yo on se kuta wo soro ene kuta wo fom ene ne che ye mu pepepe nti wo sisi die wo so ma ho hia ma emfa ni agro wo hia give us cool capsules mese so to ase etwetwon o ma won nsa so a enye yie edumre bi kura wo se ananse e na achewo ananse nye police sa ananse ye police anke nyina wa chechechire nkwada birim no na yetete won tentantin ko obedi enya pa wo hia give us cool capsules eno na beboa ama flames ahodo a ewo wo wuntini no mu a emoja no entimi ni mu afrisane ni nyina ebe nane ni nyina aba abesene akro na wo ho atowo na wie nso a me say adre ye num ni mienu nyina ebom give us P capsules no de eye ba konso enesem emema no emuntie me sawo ukokohia agudie ebremu woni oba bi ahia bi a wahu abaya kama nzemisi menua ba ya wote hai na ebia ne ho ayo akono se nkyenam na braso se oni ne kofie na mkoye adwuma ne ewo mienu adidie no ye wodi edi enum na ewo ndi edi na anadwene awia empaso de no enti wo no didi wanum nko anu wafu ayekese na gaga wotai ene ade wo de jim wo ho sakiremina na so wow your tiska your ba ho ade aboka ye jollof mankrofo akudi eno ne hadwene wo di ni kodru fi a eno ne hadwene no ontime nya adwuma no enti menua ba yenhwe se wo beto bi de akoma obra to bi koma wukunu oba a wutie mie na ontimi mfanya adwuma ni ye se adwuma no koso ye ewo fie a obehunu se anopa wo sode anase de ewo fie ohu bra no wanyi sika kora nto kora mpo a asomdwe mule na bibia aye kama nti uhia give us P capsules any give us coolness ye capsules no ebi se no mienu nyina no ya ade a give us ade aba se eboa na obia ho ato no ba bi eto no bia no obetimi akoto bi ewo ehonom ya kire se okwa wo de numbers na mde ba beto dwa no ofre yen a ye be kire okwa be fa so na wano no na no kwasam ba akono se sa cool capsules no any P ye capsules we no se o no mo a mesrewo ewuramu nam anase mojanam no eya na wasusu kakra wate se de betimi aboa wo eno nti ahoma no a obefre ne ya kirekire se de wo se wo ye no ene 0543 222470 0543 222470 and afi 0546 851135 0506
851135 baby a ton no bia no pharmacy shops ahodo drug stores ne herbal nyina no okwa obenya sa eno nwanwaso give us pea capsules give us whole capsules and I give us herbal mixture yeah that's the pass on edi nkomabusia na owo ahene echampo no we free give us akache eno ne ababedi nkomo nu papa ya wono mu aba mu apomude hu nseba kwayie no na ye de ama ye gina so na madam me hu abata o me ba nkomo twetwe ne bia kachiri nti enko ba bia be basisia